nkran fa so fifi mantamu a na no pay so ena nsu hyase se eno so etegu no so hyase se eto na busua de hunu TV ni so no eye nkran FM baabi se yiri de afa eye emonten so nya de kuma amanfo fie omo etimo iso na yiri de afa ho no mina Dakuman ena muhunu esa no baabi wo no ma se nsu na yiri afa ho no saa o mo hye fie de o makam omutimi nko omutimi maye obi moto enso so ena no so esne no na yese eno so anibra bapa we BMW nice motorbike na so ntimi amfa eye nsu ne mu kasoa enso so ena no nsu ni bae no atwe no ede no ekọ eti ensu e hya ase se eto anope no eno ena nkran de agina so ekọ wi ase no yese muhunu se manfo fie montia wodo so ekwan so ni no nso de ayiri afa ho no we so eye nkran fam ho baabi enyo so ena nsu no ayiri ede afa ho no sana nya ne se gota no ahodo na ebi wo ha na emu asi eti nsu no eto a ntimi entwifa so enko na ekota baabi saa na afei ayiri ede afa eye ekwan no so we no eye alajo empotemo ena eno so nsu no aye ho no enso so esa na chobu side ho no eno so eno no ena nsu no ayiri afa eye omafo enso so ewo ho enti hwe bridge na ho no nsu ni kwana so hwe mu a you say efi ewo eye nsu ni emu na gida eka ho bi na eba ko wiase no na chese ama omafo ho akire omo pa enti we report kakra ne dai usu ni sha sese eto ewo eye enkan no yeso se ntwofo ezo so ebo eye apra wo mo ede ebreyem yeto Yeah.